some penny pie, any pana penny was Seven penny pa, penny wants them. That's the room, baby, if I will go to shit. The two my baby, let's send my body. Baby, oh, no, you're not one. And I seven penny pa, penny wants Se me kan se mo kire wa ya bie wasum yiye na tie ne yiye na me tuofo nso aya afa ya ka bi kire won so aya tie swate sanse me ba wiase ansa na wo ba me ya wo me ba wiase ansa na me behu papa Kofi Mosi ama na be wa me ama ma be wo Kwaku Mosi aba asase so eti won se wo wase ne me na aso se ne me no nkere se won ne mepewo asem bia meka bia eye asem a wo se wo de tu ohofo me se daache hemano enkono ho bio so ate daache hemano enkono ho bio na nyame odomankoma na aboa na memeda nyame acha wachade etise achade asombuwe achade papa we mame kan tro na nko wasum samme Kwaku Mosi nya dia me wale saba ya no hwe nya dia me wale da bia da da chi hema na me do akodi ni nchen ene fa do no kwache no da chi hema na me do no nya san so afa kwakwaje sa wo do akodi ni ho afa che no nya san so akwaje wade wuntimi nware ne ne enware ne china so ate se da bia me ka chiro se kura yi mu ye chaade a wo ye ma bi o mu che o majapade a wonka ho ade hye chaade a wo do nkọ wonka ho ana na pese o hye wo ho o pire ho kwura ade hye mu sa wo pire wo ho na akwa hye mu kro mbe yi wa pie edi emmo ho mpem kro nwura ho se wo kwakwa no he edi na me da nyame aye woyi wo firi oba konokono wo yachi asan akọ daache hima ho adan ya de oyema wo no wani anso nya sa mame me se de me da nyame yema wo no wani anso nya sa wanya wa mu wanwu wo de won kwa ba wo de ne ba kan ho wo de nkwa no ene ne ba no wo de ne besi ho no akwakofa daache hima ho mi aka se me ne ba bi a me da nyame wa nka mekọ ho wo se ko yi itase mi tu anamo e ko hene akoda achi hima ho ko fe de o itase mi hu no na anu uni hoi ko papa we mi ankasa me ko ho ka kire ne se wo papa afre wo se da ware nti wo kwa ware ana wo ba na nananom nso na nyame me da nyame o mama oba kono ama wo de na ba e chese asema me kwae no ma twa fufuo ma na tonkwam pepe ma be twaso bisenya da me pesa ba ya no ta che ma na ma wa no mame o wa ne hene me ka cho ne sa utwumu ene betre pekura sa so bin no nya da me wa no hwe won kwa na didi me nwa ne kira ja me ma sam na wo ya no won kwa na didi agro sa no we mani Papa koto no ho Oba kwa koto no ho wani muti wa ware wo ban so de oba no so mi kura ni mu twei mase amekon edono no mase amedono na wonya asem pa nya asem ede na chewa enya asem na me da nyame ede aba kama yi achewa na ka wo na mo hinu akohia no se wo gina hoyi wani mu we na ka beti na be ne kwa se ne pe abeji ha aye mranto asem mema sem se menwa no wo wa ne na wa ne kiro kure mu mo cha de a wonka ho yemfo ma japade e mma wo ye de a wonka ma japade ho
Efia. Efia. Hey! Oba bi akuku masi dem akum ha no. Esi wani. Esi me ka kire wo. Na ho fe. Chai na ho fe. Na ho fe. Ai! Ne ready you say no me no. Wo hunu wo. Ah. Ya kwa ka me na ka pese wo. Eh nana. Na kwa da. Na ye mo trust na. That's it. I want to say. Na no ma do mi ho ye. Me ba na asembi twa maso. Se kwaku mo se yira ode na bakure. Nana. Me tie se komo bi sai kwaso. No. Baby. Nana ne ho fe. No ho fe. Ne ready you say no me. Komo nyina. Ba ne ye ne ho fe. Mudi mo nimi enu se ye bi. Nana ye hu no. Mani ko sei. Mi de hu no. Ah na wo hu no. Baby. Oh, ko mo sanya de on fa na machi awo. No fa na machi awo. Ebi ode beba. Komo nyina ana no ho fa ba ya no. Nana ne ho de ye fe pa. Ai mi so ma nyina. Ai ma no ansi. Mi so kroma efi yiso mo so. Efi hin ba ni. Yiso na jara ho na me se ho fe pa na. Ene ka cha me so wa no afo. Ba ni man ko ko tua na. Ene mate. Monko so na muninko. Why? Asem na monko mo na e me denti na bigina hati e bi no. Aha. Nana ya nkwada. Me de nana no mo jam. Na unyo na nkwane ye na sabon panipa bana wansam da sikuru mun bebere ya fa u ko tishi da tuma kan bebere la samba ba da biye e ga bebere Naima unkwaso. Kwaku. Naima. Wo bema mu. Kwaku ya bema o. Naima me dasi. Oh, kwaku di aso. Oh, nyonkopa. Yes, oh baby, I didn't bakure yi mu. Wobano. Hey, edutwam. Ne wo fe. Se kokokoko no me. Oh, kwaku. Wa ya die. We die. We ja me ba se wa ma me. Me da che hima. A obekọ ware da che hene. Oh, wa ya die. We did not know that was what it. We didn't mean commissioner bum. Naima. Yay. We do any demo am se kasa kakao. Anyi bia so ma okenye wote ne he. Wanso ne bo wa ma me kwa me nim kra so baby abaw. Kwakudia. Ana. Kwakudia. Aha. Enya wona ne koy. Menen ne koy. Enti wo peso kire me sei oba na wunu edi ne bai wunim ho hwe. Kurei. Ebuo kurei mu. Hwe. Hey, akuaku. Omu gina akuaku ene wo moka. Atene be bia. Kwaku. Ne din woni mayi. Ale mu kro mu wale sana mu yewanim. Kwaku bi so samda kasai. Naima, mi muna. Aye mponi e. Eni awusu. Janu eni mu ni sunya. Na enye bia wabo se wa mani. Wabo se wa mani so do yiraba. Naima we dia ni di mo ye besle kwan. Matia kwai da wa. Ye kwa good boy bema mu. Oma me ho atom yankasa. Kwakumosi wo bema wate. Ayade. Kwa mtu mimi. Yesi hu. Oma wane we. Me ma mu bre wo kokuru. Nu wasu agum.
Hey! Akwala oso mane ma menda. Mi huno me kayo. Daje yema. Mi hu me kaye. Wo maami a wawo. Me kasa ma kyerɛwa. Si wa hu. Kwaku mo si de ne yere na ba o. Wo ba ne ho fɛ. Hey, ya ho fɛ nie. Mi hu bi da. Ye! Wo ba se me ho fɛ. Hey, say ko. Ne koko mi hu bi da o. Hey! We dia mi ana mi wo. Enso me sra me kasa wo de wo yesibiri. Hey! We dia sibiri ankasa wo ba no. Hey! Hey! Na. Yay! Dajema. Adie na ye wo say. Me be due kafra. Oh, ni so ye. Hey, ma wa no mo hia. O mo mre nkuku ne sugum. Hey! Ati we yam. Ye! Woso. Oh, de ye. Ye! Bitufu a wuntie. Si wa hu. Wo kwa se dem. Trase ba bi ka utwi. Bitufu a wuntie no. Si wa hu so no de wakotie ni papa sem. Wo de ontie o maami asem. Onu wakotie ni papa sem. Ene wako ware ne nyonko donko. Na wo de usi wuntie. Afa na wusuo. Wunya nsu ye. Ade na ye wuse. Oba ne so de oboa o. Me ana me wo so oba ne ho fefe. Asa wo kra de wo yesibire. Me ana mba no nti ejamendai. Eni ami ko. Me kwati no yiru husu. Usuri a sumama wa no mo mefre memra. Ade na ye wo se. Ye, ade aye wo. Ye! Ade aye mi bayo. Mi su bi abo. Asemi mi yede na mabodachi mama ni. Mi se dachi ma domi. Na ma shene boso. So no an me wano. Si de na makubona mani. Nananom. We de mesremu. Muche me kwa me faso. Asemu de anu ti mame. Aba ye ko di mechiba me penu da kukrada me penu ko kache ta chi hima so na mama o ma mi enyame na ta chi hima so enyame na da asem kwa na kromo afọ be ka fa me kokumosi idiye me shiankasa ana ba ye minye ne den na no mutre mutumi mame mutre mutumi na no mutre mutumi na me pano Kuzarie? Yeah. Na ukwa he onso ne amekrai. Mekwa kraba. Ukwa he? Mekwa kraba. Ada obekwa na. Kuzarie? Da bi ukra ukwa bienye ye. Tina ha na hwe ha ye ntisa ha be. Jada made ache. Wentimi ankra me se ukwa kra. Na ukwa emene ho anentina. Na me se mekwa ba menche. Kuzarie wunyina so ne de nti a wasori ado patutu se wafa wo nema ukwa kra. Nya bibia na metimi aka akire. Unti de mekwa ba hwe ha. Why na me de. Wo kwa he? Me na wo tifie ha ye mienu pe na aka ye kwa aman kro ma hu ja me nkwa ma Kuzarie na adai. Kusa wo de. Wo ja me nkwa me wa ha. Wunyina so ne sen a wo firi krom ha. Messi, me kwa ya de. Why na ye obone?
Men kaso bia ye me bon. Enti di asem. Na di asem kure na afia metinsa. Wa panyin. Eya ye mpanyin niema. Wudi no wona mun se o. Wudi no wona mun se untimi nkusa wo de na adai. Me se me koba na po amane. Entu de nya abotre. Me ngoto de gufom. Ye mpanyin niema wudi no wona mun se ba ku sei. Kusa de afia me se me ko shade we krapa minche na sakra bia minni wati minim se nkwa wo be din ne nkwa be mbo se nkwa na betina ha na so minche anu ti kra na mencha me pese me kɔ na me bantem na wo so ma me nkwa me da bantem ti ma me nkɔ minche wati enye hwe minim se be ka wo nkwa enso me ba enyimoni mu ya wai mehwe na de mi ye bia metwa so mebɔ ne tetetew ama bantamate enye hwe hwa kamedu ba kona so esa aha ba dampan ti hwa ha ati hwa kwaba Irana. Nisa. David. Sa. Hey. Yena nana majini meyaira. Sini nikasa mfahau. Hey. No, ukonzi achana. Mimi miko sense wa hao. Sawa. Ni mimi feel wa na bai. Ni ya bonsa. Na me mpacho. Me kwa amai. Kwa ne da ha. Ano da achana. Achana wo ya hoho. Me ba kwa manche. Since na wa yilo. Me kunu kwa kumosi. Ho fe pao. Se wonu. Minim no pa. Mi krono no. So kwa man krono. Dachi ma na funa ni na bawa. Sa. Na me som no. Ho fe. That's me tete fa ha o. Me ko sa me se ma me. Da bi kwa ni da ha de okwa wechi. Yo, me. Pa se na de sen. Me de sebi. Me se me de free. Facha. Me da se wo be hia mo anya sa de a. Kame kwa yira okwaye ni mu. Mama na mama be sha ande mama fa nkwe. Matini dikana ni wati. Sa odi ndoko da acha ni mama. Me de over ko da. Here free. Kama isia pa o. Kawayira. Kamba be yira yi. Ifi ba kwa me ko ni. Ele shemebo. Shemebo se uwo mu enkwa mu. Ahaw mu bia mekomu bia okodua mu no. Bitwitwaje me na unyimi ma. Sobo. Enti wo. Ubetimi ahwemani kusua. Ase sudua se kwa wokoye no. Wankwa nkoware. Wankasa wonni. Ene bo mama ne se awawe enti na wokoye. Kwa kuma zina tiwe. Kwa kuma ozi. Ada na uzo.
Hey! Kwagoso. Ti wani muni sunye. Wani muni su. Yee! Enko ye kra. Kwago, ade na wusu. Ah, si wo hu. Me ka kire wo. Sa entokwana wona me kono, me di nkunim so hu. Entokwa de omo a ho aye nko o. O se na madu su nkunim. O te yesu. Bama Kwago, Jesu ate. Jesu. Bye. Jesu ate. We mun kitwa. Kitwa na wusu. Akase ne ba. Utiwi. O ma me wo we bo fom. Oh. Jesu. Popo wanim. O hwe manim kura na msuro. Oh. We mun kitwa. Kase ne ba. Na jina yi. Me pasa wade ye ni atede. Boy, ya yi hu. Unimo odo adachi ma o mami a. Eni odo amesume do na nka me gina won keka we. Kwa mozi. O se dia me koyo, o se dia yi. O se dia me koyo, o se dia yi. Kwa mozi. O se dia yi. O se dia. Kana mintie. Asam na kan kana mintie. Wodo. Me ba gia we. Bi dia wo furu ni me ba dwona ma. Me ba dwo furu na ma we. Ba dwono. Onim hu ate. Jalefo. Ohia futo wate. Dachi ma facho nichia. Nejoso. Ma dachi ma. Nyonkwa menyenyo. Niko nsimu hona nana nonko. Na msimu deliver bichia. Eh. Ni frose. Dachi mo de sobe. Ebisu asem. Facho, e feme sobe. Dachi ma ho fro pase. So mo fe. Eh, mo fe papa. Otuntumi e me fe. Das. Ube kuru ma che ho ana wote hin fi se mani twa wo so da. Oh. Dachi ma me facho, me papa ne memni da nyame. Na me kunu so ne Kwaku Mosti. Me fa ketense du hana men na so me da kwa mani yese kwa na ne yese fa me a me hwese botan nyame wasi ma so ayei ei ta filma kan sinam jina ho afida ye ni mu no mi hu de menye me sore an sore kese na nipa me di ne ho ya okese eye Kwaku dua mi ti wudi efi akwam ebe akro yi mu me kwani me bam na wo Kwaku dua ejidi a me wo ntia wutimi gina me manim etwa me ntro Kwaku dua wutimi gina manim etwa me mentro asampeni pa wenipa na pane wasem wiasi mu asem mpenipa wenipa na pane wasem dwe wutampanyina usawani memu adasi kumu bebrebe de asame badabi asem wanse da no di wadanse ye hweye le okoni nko da ramon sansan mesumanu awiakete wiasi mu asem mpenipa wenipa na pane wasem Asamo pani pani pana pani wasam asamo pani pani pana pani wasam yeah asamo pani pani pana pani wasam asamo pani pani pana pani wasam yeah dio begwo no ya no ana obetwa asabi wante da odi wan dance yeah enko ho ati wana me fiba that's krumo bebrebe afa unko sishi Kon sa bebrebe asame badabi ofifu
frania